Nti mehu no sɛ, mehu no sɛ ɛyɛ normal. Saa. Oh yes, mehu no sɛ ɛyɛ normal. Kakrakra, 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 ɛbɛfa ama yɛbɛdu time hɔ nom a, park no ɛnyɛ ma kora mpo a, ɛbɛyɛ almost ama ɛtumi ayɛ ma. Nti mi na hu, Kofi, hu no sɛ biribiara nsi a, spiritual asɛm no deɛ, ayɛ sɛ mi sɛ mi sɛ nnɛ mi nkɔhwɛ bɔ a, no amount of prayers na wobɛtumi abɔ ma mi a, bɔ no makɔhwɛ, mi nkɔ a, mi nkɔ ɔ sɛ bi a wɔsɛ. Ɔsɛ biribi tumi push wo sɛ deɛ dabi. Na epush me, ɛyɛ mi personal interest. Team naa deɛ, ɛdeɛ fine, sɛ bi a o, the playing body ne deɛ, ebi a o, especially no, ɔmo yɛ down, ti no we should fortify them a, I do agree. But me as a supporter, me sɛ ne bɔɔl no me nkɔhwɛ no, Kofi, deɛ na wobɛtumi ayɛ sɛ bɔɔl no maakɔhwɛ. Ɛna sisi a no ayi afei kora na amanfoɔ ani ɛgye ɛna wɔbi hu kakra o. Obi first na obi wɔ hɔ no kora na ofa akɔ fa park no kɔsi ne fie ano kora, ɔnwura mu. Afei na ebi wɔ hɔ no kora hɔ a, ɛna team na nya players bi a yɛbɔ ɔmo din ma ɔmo kora, yɛ de ɛte ɔmo nka. For the time a Fabio Gama baayɛ na ogyina so no, na Kumasi onya ne hwɛ no meboa. Kwan boku baayɛ. Onya ne hwɛ no ake sɛ ɔkɔ Nkran. But at least wɔn bɛnya Mbele ne nfɛ ga kɔhwɛ. Afei na ɔmo aba. Yɛsɛ yɛ wie first round. Ɛnfi sɛ ɛno ɛnyɛ simple saa. Ɔkɔfi even kwanpo no, ɔmo mmienu saa o. Afei na ɔmo bɛka sɛ bi a ɔmo abiem eti na ɔkɔfi ɔmo nya abotrɛ. Mate aseɛ. Akra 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 no, ɛbɛfa ama fans no ɛbɛba more. But sisi yɛ yi paa sɛ game ɛkɔ so, wɔsɛ park no yɛ ma no like, ɛnyɛ simple saa. Mate. Ɔmo tó ɔmo ase kakra. Wycliffe also, good afternoon, the historical hero, future CEO of Krobia Kumasi Asante Kotoko. Ayɛ. Kindly acknowledge Mr. Randy of Mula Fashion at Stadium Old Town, cause he has never tuned off his radio from Ash FM Sports, even whenever the time is up for the nationwide afternoon sports. Special greetings to lawyer Henry Nana Boache Nanabi, incoming national organizer, and lawyer Justin Kobia from Pont JFK Okunkom, incoming general secretary of the NPP. We if the roaming producer, ɛyɛ Wycliffe. Ane. Franco, Kofi. Yɛtie ɛyɛ. Yeah, megye tom sɛ wotie nsɛm a the CEO for Data Bank na ɔka yi a, this one person a megye tom sɛ Kofi ne nsɛm a ɔka no asɛ fie a yɛaka nsɛm no nyinaa firi nnora ɛba nyinaa no, we've been consistent on this particular matter. Me, Kofi, me maka adeɛ bi a nipa alternative bi a, Kofi, ɔmmerɛ wɔ ho bia no, it doesn't even urge the person to even go somewhere. Ɛno a mekan, and he even cited it sɛ yɛmfa no sɛ Asante Kɔtɔkɔ bɔ game na metena fie na sɛ mɛtumi ahwɛ no wɔ TV so, na sɛ mobile phone nipa five bɛtumi ahwɛ atua sɛ 2 cedis ɛdɛn a, they prefer even watching the game on their phone, not even coming. And my worry is, if sɛ Asante Kɔtɔkɔ ɛ matches a ɔbɔ nyinaa sɛ yɛyi ne nyinaa na sɛ Asante Kɔtɔkɔ bɛgye US$30,000 as TV income, na deɛ ɔbɔ five matches ɛgye $30,000, deɛ ɔbɔ 10 matches gye $30,000 a, then it means there is a problem. You have to address the problem. Ɛno ɛsɛ ɔmo hwɛ ne yie. Ɛmɛsrɛ Kumasi Asante Kɔtɔkɔ mpanyinfo, they should engage the GFA and Star Times and talk to them sɛ, ah, adi nkyɛn woyɛ nko ayɛ matches nyinaa o na ɔmo yɛ $30,000. Kofi, mɛsrɛ sɛ ɛhɔ so ɛsɛ yɛtumi hwɛ ne yie na Asante Kɔtɔkɔfoɔ tumi san ɛkasa de fa ho. Na Kofi, madua sɛ akɔsi adeɛ baako bi so na if you look at Kumasi Asante Kɔtɔkɔ, Kofi, yɛka ne yɛka supporting base a, anka anim ɔmo paa, Kofi, anka ɛyɛ Kumasi Asante Kɔtɔkɔ circles ne boa. Ansa and they are the recognized one. Only sɛ virtual C challenge no, ɔmo ntua bi. Nkɔfɔ yɛmfa virtual no mponto nkyɛn. Ɔmo ntua bi, ɔmo sɛ mpɛ tua. Wontua virtual na Ɛnɛ dɛm ahu sɛ baako bi, mahu sɛ circle baako bi wɔ mu. Ah, virtual C challenge no, mɛhunu circle 152 Takwa. Takwa. Ah, mɛhunu circle 152 Takwa. Asa, ɔmo aka nyɛ ɔmo ntua, circles ɔmo ntua. Circles ɔmo ntua. Kofi, my question is now, the chief executive officer for Kumasi Asante Kotoko has identified the problem of Kotoko in terms of supporters. Emma, I'm asking, say, what is the primary responsibility of the supporters union? As in the circles, ana. As in the circles. One, you mobilize people. Two, you bring them to the stadium. Now, Kofi, ehwɛ adeɛ. Kumasi Asante Kotoko and pay my checks. Ah, my Kofi. Saying say yɛto aba yi Christopher Damenya ɛma no bɛyɛ de ɛyi payimu for Kumasi Asante Kotoko supporting base no. Regional circles meeting nko obi da. Tie nie. Regional. Meka Ashanti Region ha. Regional circles meeting. Explain here on sɛ Regional circle n sɛ ɔmo yɛ, ɔmo sɛ ɔmo wɔ local, yɛyi two general, the chairman. Chairman and secretary. Yes. They go to circles, regional circles meeting. Ɛwɔ House of Chiefs. Ah, Then they bring out the road map. Ɔmo betumi abɔ ama Kumasi Asante Kɔtɔkɔ afa ne ntoma pɛdeɛ fira. Let's not forget, woyɛ den a, Kumasi Asante Kɔtɔkɔ no ne nfuruma no wɔ Ashanti Region ha. Na there have been instances a they've gone to meeting a wɔn ato wɔn nsa afɛ the regional circles chairman sɛ ɔmmra, that they should design a right national to design a road map in making sure say supporters will come in their numbers. Ɔmo abi da. Na mi bo time na ɔmo gye gyina mu sɛ ɔmo pɛ chairman Christopher Demenya, ɔte Akra ka ɔmo pɛ no na ɔmo expect sɛ dabi onya hɔ man Kumasi ana. Meka sɛ saa asɛm na wobisa ɛ sɛ aba yɛ ba bɛtu yɛn hwɛ nneɛma bebree bakofi. Minim baabi a woyɛ ɔkyɛ si fo de baako nka ɔbɛte me nka paa. Ah, sɛ deɛ ɔmo nso ka no. Ɛyɛ flimsy excuse. Ade. Dabi, ɔmo yɛ dɛ. Nti ɔmo sɛ no yɛ challenge for them anase. Ɔmo pa ɔda ma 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 fɛn ko. Ɔmo pa kyerɛ sɛ ankɔ wɔ hɔ na ɔmo draw even a road map ah, whereby we are going to push this kind of agenda as the leader of the supporters union no koraa, then you can also help in na Ashanti Regional Circles Council. Kofi ɔno ɛsɛ sɛ koraa deɛ ɔmo pɛ my checks as they said, ɔyɛ white elephant. Ɔwɔ kwa. Ɔyɛ white elephant. Ɔbɛn sɛ kyɛ bɛn. I'm telling you. Ɔ resign ne. I'm oh no, so obi wɔ hɔ resign. Kofi, obi wɔ hɔ a position portfolio ne kita na ɛyɛ ne dɛ, and Kofi by my checks, ɔbɛn sɛ kyerɛ ɔyɛ white elephant. Wɔn nipa kɔ no, is it because sɛ ɔpɛ sɛ ogu dɛm ɛnyɛ ne mu ase anaasɛ de because yɛ bɛ o adeɛ a yɛhwɛ ne sɛ ɛdeɛ nti na Kɔtɔkɔ supporters ɛma stadium dodo eti sɛ wɔn nipa kɔ pɛ sɛ ɔkyɛ sɛ dɛm ɛnyɛ ma national meeting ɛno yɛ no yɛ dɛ. Kofi, ɛnna ɔte yi a ɔyɛ head of sports, ɛyɛ administrative manager yi so, obi abɔnten, opi abɔnten bɛka asɛm bi a, it carries a lot of volumes. Eti bo dabi ana dɛm ɛnyɛ ma bɛkasa. Ɛnyɛ dabi a, but Kofi tie, whereby we even call for a meeting. O nipa kɔ onye si. Ɛ Kofi, jajajajaja. Sɛ ɔmo ni esi abere no ɛnyɛ easy o. Ɛnyɛ asɛm ba o nipa kɔ ɔne de Menim- dabi ayɛ investigation fi Obutie. yɛ o nipa kɔ ansɛm ɔka onye aka. Menim Damagya, ɛyi Damagya movement de bia. But of late wɔn sɛ bia 5 days or 6 days in a week no, mɛ de hunu bɛ three o Kumasi ha. Ah, na sɛ ɔno sɛ ɔba weekend wɔn kɔ yɛ ɛna sɛ ɔmo kɔ kyɛ boot. Mɛ hunu bɛ three or four. Ɛ wotumi yɛ papa bi. Ɔsi mi mi n tí a sɛ sɛ ɔmo ɔsi. kɔ kyɛ football boot. Kofi, boot no yɛ dodoɔ sɛn? 31. Kumasi Asante Kɔtɔkɔ players ɔmo register yɛ sɛn? I can't tell. I know of 35 players ɛna ɔmo register. Nti yɛ ɛnu ayɛ dɛ. Akofi si yɛ ti fie ha yi ne yɛn fa ne sɛ obi de adeɛ ba abɛkyɛ ama yɛn nyinaa, waba abɛkyɛ ama yɛn no, wama action bi, wama kɔnada nso bi, wama obi a as o sɛn na ɔbɛfa no. No, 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 Mo no, no, Kofi tie. Players nko. Isiri bi anyi. O sɛ aso sɛ Sɛ obi nkura nsi mu. Hwan na afim? Two amusɛ two kɔ abɛlɛ wa kɔ amu akɔ so kɔ. Nti mɛba 35 na sɛ two firi mu a, ɛnka 33. What's Why the no no Kofi, no, tie, we are talking about a unit. Yɛn nya sɛ dabi dabi, tie, we are talking about a football team. Fa just sara ɔmo ayɛ ne sɛ ɛyɛ anasɛ. Ɛyɛ ba papa wíwẹ̀ nso tumi yɛ bɔnɛ. O deɛ bɛ ba. Papa yɛ bi. Ɔmo sɛ ɔmo sɛ Antoine. Ɔmo sɛ Antoine. We shouldn't digress the topic. Boot ɔmo kɔ kyɛ nyɛ topic for discussion. Yɛhwɛ why Kofi, they are coming. Ɛna mi se o nipa kɔ na ne kasa yɛ na sɔn ka wɔn fan tu baabi o de serious. Ah, sɛ ɛna meka Sɛ sɛ Christopher dɛmɛ nyɛ ma meeting. Meka sɛ before sɛ wɔn abɛto aba a wososo raise kɔ ɛna Kofi, but you see, Kumasi Asante Kɔtɔkɔ problem, Kofi, ne a obra no bɛyɛ adwene, Data Bank CEO no bɛyɛ adwene, hɛ, it's better Kumasi Asante Kɔtɔkɔ, they should modify their things again. Kofi, on social media they are doing well, ɛna yɛ kan hɔ, social media they are doing well, but Kofi, my major challenge now is Kumasi Asante Kɔtɔkɔ sɛ kwami nwo bi otumi kasa, Kofi, otumi kan asɛm a wɔka no ama amanfo attention akɔ so bebree n sɛ first yɛn fa n sɛ bɛtuma kan ali Maradona. Maradona can say something, whether controversial, whether positive or negative. Kofi, ɔka obi anim ka Jack adeɛ a Ali Maradona aka nti yɛn nkɔ ne nkɔhwɛ saa adeɛ wei. But if you look at Kumasi Asante Kɔtɔkɔ team yɛ, Kofi, I even looking at the management, me nhyɛ da nhu obiara nhyɛ da yɛ sɛ bi ɔyɛ too controversial. Second, even the meka circles ni mpo, the leadership of the circles, ebi a ɔsɛ ewusu na ebi a in terms of ebi a bɛtumi aka sɛ otumi ka asɛm kakra bi ne saa nɔɔma no na wɔnya ne also. Kofi, in terms of publicity, communication and marketing, adeɛ bi a raise a lot of Kɔtɔkɔ ni obi a ɔte sɛ sɛbɛsɛbɛ sunsun. Kɔtɔkɔ ni obi a ɔte sɛ bi a the late Somo kura Sɔmɔkwe ɔbɛtumi aka asɛm a, Kofi, asɛm a ɔka no epusiw egyinja o. Nti sɛ Kɔtɔkɔ nya bi asɛm asɛm a I'm even saying say no, this kind of thing, it sparks our supporters to say, oh dabi, ayi ko so ansa aka asɛm wi. Okay, meba the first that yɛ interview ani sɛ nipa ni yɛ interview, look at the kind of things ɔkafa Mbella ni nfegi ho. You also re-echoed it. Mímí sè ní obi say I've gone to Kumasi Baba Yara Sports Stadium after games, mi di supporters sɛ ɔmo kasa, ah, Ike interview no ɔyɛ ne ɛboa yɛ pɔ sɛ asoma Ike mo kafa players no ho nya yɛ nokorɛ ɛdeɛ bɛ ntia. You've educated them and you informed them. But if you look at Kɔtɔkɔ setup here, Sesa sɛ biribiara hɔ akɔyɛ social media, social media, social media, social media. Sɛbi, deɛ ɔte ebi a yɛmfa no sɛ ebi a ɔde magazine hɔ yɛ adwuma no, maybe n'ani nnye social media ho. Ɔpɛ sɛ bi ɔte sɛ obi te hɛ Ɛnyɛ kasa. ɔmo nyinaa. You shouldn't be. Mese sɛbi obi a ɔte magazine hɔ Ɛnyɛ no. ɔmo nyinaa. Okay, ɛnyɛ ɔmo nyinaa. Ebi mpɛ. Ebi wɔ magazine wɔ yɛ elite. Oh, meto ase, meto ase, meto ase. Or updated Kofi, meto paa. ase, and I thanks for the correction. Ti deɛ mɛmɛ ka ne sɛ Kofi, if look at problems na woka sɛ wo chronicle a Kofi, ɛbaa bɛsi bɛyɛ 3 or 4, and I do believe sɛ sɛ Kumasi Asante Kɔtɔkɔfoɔ mo hwɛ ne yie. Governor, Ike, me tumi yɛ ma ma me nyama for messages kakra info na afei yɛnto adwumadie ne so. Razak Abdul was say good afternoon, Mr. Host. I totally agree with the man you interviewed few minutes ago. The coach Prosper should use his second team because the time is too short for. I said that because the time is short for that time to Tuesday. I salute you, Andy, your entire crew. Okay, Emmanuel Edu was I'm watching live from Palermo, Italy. Ike Samson and Francis, Francis Appiah. So please, what's the difference between Kotoko Circles and Kotoko's WhatsApp group? Oh, so WhatsApp group, do circles. WhatsApp group, WhatsApp group. We also say Michael Mike Perez was Ike. You can't eat your cake and have it. You take virtual seat money and expect these same supporters to board the car from far and near. Expect them to pay for ticket and we eat when they come as well. So adding all this up is serious money. They will rather donate the gate fees as virtual seat money and watch Star Times. Okay, you wanna do this? I was like, Fab was the best. You see, me ne yɛ adwene. Michael Perez. Yeah, I can only come most of these things. Eh, wo de hwɛ obi te sɛ obi te Boase. Kɔtɔkɔ ɔbɔ Kumasi. Ina na to nko ayɛ kɛ ɛkɔ ɛkɔ bɛ 50 Ghana. Sɛ nipa me ka sɛ bi ɔasɛ ne bɛ 30 cedis bi aba through virtual seat no. You are expecting this same person so ɔnsan so fa kai na now 30 cedis de bɛdi maa ɔnsan bɛtua gate. Ayi ko wi ɔkeka mmom bia na ɔhwɛ match na ɔwɔ ka bɛ 100 Ghana. Sɛ nipa no ɔba week yi a next week ɔma. But as a true supporter, should you be thinking about these things? Ayi. Tebi ɔyɛ true supporter na so ɔde ɔde sika no nyinaa ba ne na sɛ kyena wɔnya bi ani ayɛ kɛno no ɛbɛ ɛbɛ ha no. Eti sɛ nipa no ɔba ɔde bɛto hɔ na ɔba kyena ɔma. And ɛyɛ part of the cases. You see na Franco ɛka ebi ɛno ɛno yɛ start wɔ ha no sɛ ɛne ne yɛ adwene. Ayi nipa deɛ ɔbɛte no ɛtɔ de etimi twetwe ɔmo akɔhwɛ adeɛ. Deɛ ɔbɛte wɔ waso mu no tɔ de ayɛ etimi twetwe ɔmo akɔkɔhwɛ adeɛ. Ɛno nti ɛna so ahwɛ a mpo efie koraa no ayɛ sɛ yɛwɔ hɔ a deɛ odwa n'anum paa no sɛ ɔbɔ obi apɛ sɛ ɔkɔhwɛ no. Because ɔno ɔbɔ ayɛ no wadwa n'anum a minimu wei yɛ minimu wei Okay, yɛ 15 minutes ago ɛna ɔpɛm nso aba wohwɛ Otumfo kente a wafura ne nane amponsa ahyɛ no white white. Oh, okay. In fact, Kɔtɔkɔ mpanimfoɔ no nso ahyɛ wɔn suit. Yeah. Na ebi nso abɔ wɔn tabe. Otumfo afɔ Kɔtɔkɔ team bus no. Wow. Nane amponsa ahyɛ white white. Otumfo afɔ Kɔtɔkɔ team bus no. Ɛyɛ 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 wonderful adeɛ paa. Ye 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 ye. Ɛmia sɛ yɛ yini nyɛ adwuma. Ahyɛ yeah, video. pictures ne fɛ papa. Ah, Nana kente yɛ fɛ. Yee. Nana kente yɛ fɛ. Nana kente yɛ fɛ. Nti Nane amponsa ahyɛ white white. Yeah. Already car for bus no. Ansa na ɛyɛ ɔpɛm so. Yes, Otumfo sɛ titwa bebi o. Yes, ɔpɛm so awura team bus nim. Ye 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 ye. It's quite unfortunate sɛ Ashen minim how a akapo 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 mɛmɛ na mehwɛ sɛ akapo bɛtumi ayɛ na ɔma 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 ɛde ato. Okay, na sɛ na okay, na sɛ bɛtumi wɔn. Okay, nti in the next few minutes no, I will push it to the nationalists na atiefoɔ hunu how a nhyia nso esi ɛkɔ otu yie na na ɛyɛ colourful event. ɛyɛ very very colourful event. Kan sɛ bike ɛ kɔtɔkɔfoɔ bus wei na ɔmo de aba no. Me deɛ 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 ɔmo bɛyɛ bus. Nti nationalist quickly check ma mi sisi ya na na yɛ yɛ o so yɛ dɛ. Me sɛ kwan a ɔmo so ɔmo bɛ unveil bus ni bia me ne ɔmo yɛ adwene and wei yɛ one of the most colourful events a mehu sɛ kɔtɔkɔfoɔ no ɛyɛ. Okay. Sɛ ɔhwɛ bus ne fɛ ɛne bus ne ne quality ɛne nneɛma ɛwɔ bus ne mu a Ike me ne ɔmo yɛ adwene and yɛda yɛ nana nso ase sɛ ɔmo ɔmo de baayɛ no nso ɔno nso awura mu. You see ɛyɛ saa koraa mpo na Ike wei no the first time akɔtɔkɔfoɔ bɛtena bus Nti ne mu very akɔbɔ soon match mo a mo hwɛ live wɔ Ɛyɛ four Facebook books. no akapo bɛ roll video no. In fact, o, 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 Nana Kente ne fɛ Nane Amponsa bɔ no white white. Mpanimfoɔ no bi nso abɔ wɔn suit ɛyɛ kamakama ɛna wɔn tie no ɛyɛ red. Nti no very soon akapo bɛ roll video no wɔ yɛn Facebook page hɔ ama obiara nso wahwɛ. Baasa yi no ɛha adwene nti ɔmo nfa edile ɔmo nfa nkyɛn. Ayi dile ɔmo nfa nkyɛn bɛyɛ Sɛ na ɛno no. nationalist mi sɔ ɔdɛ deɛ keka na wabɔ mpaa hɔ na video no mmra na etiefoɔ nso hunu how a nneɛma esi ɛkɔ. Management for no nyinaa yɛ present wɔ hɔ. Yes, the videos I am watching, no, Okay. oh, Oh, at fine. minim, I'm not too sure there, but Ɔbaasa Kofi tie. so, but munya kɔ anya president enye enye Na bibia. Otumfoɔ wɔ hɔ tie. Yes, ane. Otumfoɔ wɔ hɔ bi. Na onya Nane Amponsah wɔ hɔ bi as the club CEO wɔ hɔ a. Yes. Wohia ma bi. Ɛkyerɛ din. Ɛkyerɛ din. Ɛkyerɛ din. Ɛkyerɛ din. Anakofo no menya adwene soso. I don't know if the videos na bɛ board chairman wɔ hɔ de a. James K. Donko ɔse Ike, Kotoko is the most attractive football club in Ghana, no doubt. I'm in Dubai. When you ask most Africans that which football club they know in Ghana, they will tell you only Kotoko, especially Egyptians. And I think I perfectly agree with you. Ɛsan sɛ wɔn de wɔn nim Kɔtɔkɔ paa nti no. Wɔn sɛ nura nura kora Edward kan sɛ sɛ Kɔtɔkɔ ɛyɛ group wɔ Cameroon. Ɛwɔ Cameroon. Ɛyɛ group wɔ Cameroon. Kɔtɔkɔ group ɛwɔ Cameroon. We are still waiting for the videos no. Oh. But then afei de ɔpem so ablɛse baase no. Yɛ ba ketewa bi. Kɔtɔkɔ mpanyinfoɔ ne nsu sɛ supporters ne mma stadium but I think sɛ afei deɛ ɛso kora mpo sɛ ɛbɛte because of the new directives na abɛn mu de aba no sɛ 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 wo yɛ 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 vaccinate wo na wo nkura card na sɛ wokɔ ayɛ hwɛ ne yɛ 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 ma wo ɔmo nya ka because ayi saa dwe ma ma dwene ho ara me nte aseɛ. If it must be done, it must be done well. Me ma dwene ho ara me nte aseɛ. Sɛ yɛ yɛ ayɛ ne yie. Mente aseɛ sɛ Shatta Wale ɛrebɔ ne show deɛ a ɛyɛ free obia nkɔ nkɔhwɛ bi. Kwana yi sɛ obisa. No vaccination card biaa obia wode kɔ ne kɔhwɛ. Ɛduru ayi a kɔ ɛduru baabi a kɔ. Yɛkɔ asɔre a no vaccination card. Na in fact sɛ yɛkɔ stadium hɔ koraa mpo no a yɛtena car no mu tena tare tare yɛn ho trɔtrɔ nim yɛkɔduru hɔ yɛsɛ fa card bra ansa nyɛ saa deɛ asan bra fie. Kwana yi sɛ They ebisa are wɔn sɛ crying but six ahwɛ koraa march so a bɛsa ate. 6 March a Sunday wɔn bɛ march yi. Nkora no wɔn de wɔn Sukuufoɔ vaccination nkora no card wɔn de ba. vaccination card bɛkɔ akɔ march a. Nothing. Sukuufoɔ nkura wɔn asate wɔn yɛ rehearsals wɔ baabi a wɔn yɛ wɔn de vaccination card ba Ayɛ ansa ahyɛ na wɔn nkwa yɛ de ne nkwa bɛgu ma wɔn de vaccination card ba ansa na wɔn yɛ but ɛduru football nkoa so a ne yɛ de biribi ato so like ɛno mente aseɛ yɛ wɔ hanom sei ne yɛ biem ɛma aban yɛ rally wei yɛ ɛba football nkoa sɛ 25% and saa deɛ ne tena hɔ a just Kɔtɔkɔ ne Hearts yɛ a a day before Ɛna egye mu sɛ afe deɛ mo nso monkɔ. Ɔmo kɔ ɛno wie a, yɛsan so se afe deɛ wonkura vaccination card na yɛnsan so ma kwan ma mfa nkɔ. Ayɛ kɔ hɔ no mente aseɛ. It seems sɛ the government has not been fair with football. Mente me ayɛ kɔ hɔ no personally mente wɔn ase because sɛ ɔhwɛ ɛkwan a football afa so asɔfa in this covid era na afe anka emu abie kakra for clubs Kotoko na esu yi. I'm Dabi sorry, ayɛ a we, meka we are Kotoko having na esu yi. difficulties downloading the videos on Facebook. But I think sɛ some pictures, nationalists, Wobɛtumi de sa pictures pictures agu so time wɔpɛ wɔpɛ nsoɔ ne nane ampɔnsa nom ɛkasa nyinaa wobɛtumi de ɛno ato so de ama ɛyɛ yɛ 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 yɛ. Kotoko a ɔsu mpo ɔsu na Ɛna tim me sɛ wɔ no nketewa ma no bɛyɛ dɛn. yɛ na mete mete a na mebɔ te. Wonim hwɛ oh yɛ na sometimes no akɔyɛ sɛ ebi mu yɛ so special sɛ ebi. Ebinom. Yɛte kurom ha sɛ yɛayɛ several outdoor events bebree wɔ hɔnom a Rally yɛamfa ahodoɔ. biribiara amma. Rallies upon rallies. Ɛ ɛ programs ɛsoso paa. Ebi wɔ kwan po a wonya kwan kwan na ɔtu nan asi ase. Ɛtaataa so sɛ fish. Kofi, ne nyinaa yɛnka hwee o. By bɔɔl deɛ eduru hɔ deɛ sie, wokɔ afa wo kaade kɔ. Wo wokɔ asɔre a wode wo kaade kɔ asɔre. Wokɔ asɔre a wode wo kaade ɛkɔ asɔre. Ɛna mebisa sɛ 6 March nkura Wokɔ ayie a wode wo kaade no ɛkɔ ayie. nkura mɛ march wɔn de six ayi card. Ɛne bɔɔl no ma yɛn o. Ai, yɛn na mo mo nyɛ saa de no. Okay, actually, these are some and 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 pictures ni bi nie. Ɔpɛ Mo a mo nsuo. hwɛ live wɔ Facebook, ɔno ɔno nana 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 Ano ntoma no. ɔhyɛ papapapapapapapa. Okay. Ɔno nana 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 Ɔnso abɔ no white white. Ɔnso abɔ no white white ani. Ɛda ɛyɛ Kɔtɔkɔ ɛyɛ accountant Dave na gyina accountant. Dave na hyɛ hyɛ akyire hɔ saa. Ɛna nana Kwame Dankwa na hyɛ in between nana am. Ah, okay. Ɔhyɛ ɔmo akyi saa. Last one is a picture super so edit Ɔte anankanduro NKD no no. Michael Pérez, I say Ike, your panelists should not be worried. We will borrow people's vaccination cards and go to stadium. A criminal thinking what to do. In fact, Now, yes. Kofi, how can you even ascertain say Eh, we are. card wey kɔ yɛ fake and I say ɛnyɛ fake? Ah, Ghana ha sei. Okay, tomorrow mo hwɛ live no. These are some of the pictures and Songo and gyina nane yampɔnsa nkyɛn no. Akapo, wo zoom ni bebree ba na ɔma ani na yɛ blur mama ɔbɛgyina pictures no why? Aha. Wama me nana anim ayɛ blur. Me nana nso anim da hɔ paa mesrɛ wo. Nti ma pictures no nkɔ n'akyi ma me. Kofi. Na amanfo ehu no. Ɛyi yellow fever card no. Aha, yellow book no. Sɛ ɛhɛn fɛ no sɛ saa na wɔn fɛ no ba. Oh, okay. Yellow book no maame nka ne saa. Sɛ wotu kwan a ɛwɔ sɛ onya bi na ade kɔ. Woduru Kotoka hɔ a ɔsɛ owó owó pane ne bi na wɔn ma card ne bi. Woduru Kotoka International Airport hɔ na sɛ wonni bi a wobɛtua sika. Wotua sika a yɛ obi wɔ hɔ a ɔbɛtwerɛ ɔbɛyɛ card bi ama wo. Ghana de sɛ biribi ayɛ possible. Biribi ayɛ possible wɔ Ghana ha sei. Ade bɔ no ma ma wɔn nyɛ asɛ asɛ yɛyɛ hwehwɛ ne mu sɛm. Ɛho hia. Wɔyɛ kofi ɛho hia. Ɔsɔ nfa to wɔn de to baabi kura simple. Ne yɛ yɛkɔhwɛ yɛ bɔɔl. Wɔn a wɔkɔhwɛ kɔhwɛ wɔn kɔhwɛ atena wo fie. Ah. Gye bɛn so ne. Mu bi etu mu kura mpo supporters yi nkɔ kura mpo ama yɛn ni abira yɛ canvas for support mo saa se ɛna vaccination card card. Commander Akwasi Kakari wɔsi Ghana leaders are funny. Would they check vaccination card at Cape Coast during the 6 March celebration? Fire, fire burn them. Nkɔyɛ ma wɔn bɛ maakye. Nkɔyɛ wɔn bɛ maakye, wɔn bɛ kyɛke. Mo nkyɛke. Ɛhɔ soso na mpanyinfoɔ no nyinaa kɔ 6 March yi. Ɛhɔ na wɔn nyinaa. Wɔn nyinaa kɔ akɔgu. Ɛno yɛ nkyɛke o. Ebia o, nka ne sɛ bia o, yɛ observe the protocols no. Yɛn ho yɛn nsa, yɛn hyɛ yɛn mask ne yɛn kɔhwɛ bɔɔl no. Ɛyɛ better. Ba wo ka kyerɛ sɛ memfa card ne mmra to prove sɛ ma wɔ card no kora no wodi agorɔ bɛtete n sɛ yɛ paper stadium no. Ofi gyagyagyagyagyagyagya ɛna bɛ se ebetumi kura mpo ayera. Ɔno Christmas yi, Christmas yi, New Year yi, party ahodoɔ akɔ no de wɔsɛn na ɔkɔɛ, ɔde ne card kɔɛ. Ɛsɛ obisa wan. Ɛyɛ ministry fo na wɔn de ba yɛ no. And I can see me in all this, me in all this, Kurt Okraku nso ka ho bi. Saa asɛm yi sɛ Kurt aka pɛn o, sɛ ebeduru baabi ɛnkyɛ ɔkɔ sɛ mɛ nsɔ de vaccination kɔ. Eti sɛ aban no so de ba, it means that who even the leader of the football delegation no, sɛ wɔtumi aka saa asɛm yi a, ɛbɛma aban no ahoɔden koraa po sɛ ɔmo nso nka. How much is he also fighting for the football clubs? League yi ba yɛ kura to for sponsor bi ama yi. Bibi say so fight mo ɔmo ɛ. Bibi say fight for clubs no. Kofi, saa de ɔmo kɛ minim sɛ it no work. Friday so the first na Friday, Kofi, eti ase. Kurt ɔbɛtena so the first na Kurt Okraku ɔyɛ ɔbɛtena efe ɛyi no so, the first night ɔyɛ sɛ ɔtu ne pay. Samuel Eto'o ba so, the first one yɛ sɛ ɔtu the pay of the players nim players no sika yɛ de mu ɔmo no, ɔde minimum wage ba ɔtu. Sɛ ɔno abɔ bi ɛna ɔno wabɔ bi, ɔte aseɛ ba ɔba, the first one yɛ sɛ ɔtu pay mu. Some things like this, as the leader of the football association, ɛwɔ sɛ ɔne abanfoɔ no tena ase na mo ne ɔmo ka. Okay. Kofi, sɛ ɔwɔ ade wei ɔho maka wɔn asɛm. Kɔtɔkɔ virtual seat challenge last one, mo nya 21,000, 21,054. Dreams deɛ no. Dreams deɛ na 21,054. Ɛnyɛ bad ɛ. Kofi, asɛm wei ha me paa, manka yɛ ana ne bia no ɛtete me maka sɛ hwɛ Ike, menkae koraa, mekae sɛ ɛfefoɔ ɛne Star Times foɔ ɛdi nkɔmmɔ for ɛyɛ ɔmo mmra on board as TV partners no. Kofi, ɔmo nkɔmmɔdeɛ nyinaa no na ɔmo de Kɔtɔkɔ ne Hearts ɛna ayɛ bait. Ɛka ɔmo asɛm so decoders no ɔmo ɛtɔ no mɔ, ɔmo yɛ se, ɔmo yɛ se, ɔmo yɛ se, ɔmo yɛ se, all because sɛ ɔmo nim sɛ ɔmo yi Hearts match, likewise ɔmo match a, people will patronize their decoders more, ɔmo ɛtɔ bebree ampa nso, ɔmo tɔ paa yasi ha mi nsoro na mi nka ɔmo ha, ɔmo ɔmofoɔ abɛto sika ato ase yi sɛ ɔmo twɛn decoders ɛbɛba na ɔmo abɛgye ɛwɔ ase. Last week yɛ mi kɔ ɔkɔ pay bi. Ɛwɔ de ebi ni hɔ. Asɔɔte. Last week yɛ mi kɔ. No, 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 ebi ni hɔ. Ɔmo si May. Ebi ni hɔ. Eti ɛka ni kyɛw sɛ amanfoɔ atɔ agasa paa, ɔmo nso ɔmo tɔ ebi otua sika to ɔkɔ mpo decoders mpo maa yɛ. Kɔtɔkɔ ne Hearts nti. Mi gyi ni yɛ sɛ obi a ɔtɔ bi biara ne ultimate aim ɛyɛ Kɔtɔkɔ or Hearts. Ɔmo yi ni mɔ, Kofi, ɛna ɔmo yi ni mɔ no ɛfɛ no nso mo nso mo ntumi ntan sɛ ah, sɛdeɛ esi kɔ yi ɛyɛ no korɛ, teams nyinaa ɛyɛ pɛ deɛ, na mmom ebi mo ɛsusua bi mo because sɛ woyi RTU ɛne bi a ɛfɛ no sɛ Pfizer game a, Kofi, interest no ɛte sɛn? Ɛwɔ fam. Nti ɔsɔ ɔmo tumi ka ne yie next season sɛ sika no ɛni sɛ ɔmo kyɛ ne pɛ, ɔwɔ sɛ ɔmo kyɛ ɛma ebi nya bi si ebi, especially the two teams no, ɔwɔ sɛ ɔmo nya mɔɔ na teams ta ka nyinaa no enya saa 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 edidi hɔ flat. Accra Lions afi wei yɛyi o, yɛyi o mu match. Ah, yɛbɛyi kura mpo a, yɛbɛyi mpo a gyi sɛ ɔmo ne Kɔtɔkɔ na ɔne Hearts, very good. Na wei eti ne ɔwɔ sɛ ɔne ɔmo ɔne tumi ti Kɔtɔkɔ ase ɛnya sɛ pɛ hin ne yɛ teams no akɛseɛ no, Kofi, ɔmo ɛmo ɔmo de lion share no na ɔmo nyɛ sika no more because weekend biara no Kɔtɔkɔ match ama a Hearts match ɛbɛba. Hey, obi ka sɛ very serious o. Wɔsɛ Ike, I once bought the vaccination card for a friend without vaccination. Oh, ɛ So they should think about it as well. God bless you all. Ah, na ɛyi no card na yɛ fɛlɛ o din wɔ so no. Ah. Sɛ ɛwɔ mɔ mɛtumi ayi baako, mɛyi baako a na mede abɛ fie ma fele Isaac Owusu ansa sei sei sei, date sei, date sei, date sei, date sei sei, na yɛatwerɛ ama wo.